pa Kofi Adoma timi fa me nua de ne kotena ne platform so adi sika edi me nua no from to India na areho sema na ewo mu ni se emra wode ni nua no ko ho no eya no ko me nua no mu mienu a no mka mo ye wo mo ye miensa no o ma nkola ne ye passport se mu nyina mo ko India no akohwe ni nua no emra duru tam se sika eba no Kofi Adoma amfa me nua no bia nko ono ankasa ene ne namfofo ne fa me nua no ede ne ko India ko in operation timla anot kwakwasa mo frem say nana odi anot ko ya nko bi na me se munye din no de funu beba ene se wana ukun nua anya bi na me kumu because ni aka kire say ne besi ya ka kire wantie timi de na me ya we say ko na ko no de funu beba odi funu ebeba anche odi funu so bai sort ase na ni na ugina ho fa ho nya sika no busa ho se enene ni no umom na a return back to wo nje ye unua ne samai na ye ne sa enye me nua ne samai fie nsamanfo mi gunsa wa abosom so sort ase me fa ne se me to sisi ai me ho aba asem na se opese oboa me a se obetimi de me number to dwa na adofo aboa me ye musa Kofi Adoma se hwan number na odi gigiska no e yo no ankasa ne number Kofi Adoma na ankasa personal number and na social media for e fresh any skasi ni so opon sika wa gifri enkrofo adofo aboa me nua ni nyina che se billions of billions and yes sir because me nua ne kana o mo kofa ye no na nya kaketwa so ti ase opon ni nyina achi no me nua ne wuye no amafo send sika mo fa nya yie no ye musa so ka se o de me nua no nkra ne me nu kra betu kan because of panyina na o hwe wo mo no one na awu no nkra nda so tia ketwa nda so twi taxi na o twi taxi nkra me nua Kofi Adoma man to be me nua ketwa no panyina na o to so na ye fe no Kwakwasa Moa no na wo DJ obonyom te yokoto ndokura friend DJ enne wo ye galamsey ntina na wo ye de hu se account ni mo ne billions ne ba mami sika na no mu hia na ye dollar o India ye ni cedis wo ho na ye dollar emle okowu ye no kura sika amanfo sende ya omode ba ye no se omo fansie funu kura no na nya asem ketwa busa Kofi Adoma me bompa ye se na ni mom de emfira na mom na so wo ho se de be ya ye kasa obeti na ye musa ne se opon se ni minua ne kura wu wie ye no one nkwala ne kasa na Mr. Mankwa me ofase wo se ni ska bane ade awie ni project no eso de bia me ofase ka mane wo problem enemre mu na monte tap send nka no so ne de tap send ye easy fast and secured way ubetimi send sika free amanone aba Ghana bank account and as a mobile money account untia transfer fee bia sa awo be ne say kire ne se won ko App Store na Play Store on download the tap send app no or download ya ebebusa nso promo code o ma de pet TV nshim obenya €5 £5 and $10 on his first transfer ene me kwa friend aka akire tabi minyanwie esanse tap send at the good news aba tap send the gene ne customers wonti or the tap send wallet aba no be ne say so your customer wo UK sesia ubetimi akọ tap send app no no create wallet wo so enti se rate ne kosora now the sika kogu wallet no anase mpo betimi atosusu nkakra enti abre sema opeso send sika ba Ghana no anse wa send sika na ba Ghana anase oba o my Ghana mu watimi use sika e wo wallet no tie eni set say use momo Ghana hayiru sa pepepe se si tap send atre na shim kopiem wo United Arab Emirates Netherlands and Austria tap send na papa no Kofi Adoma ni case na aba no metimi aka se mu 90% de eyeme eyewo mi na makache so tia se adentia eyeme adentia asa asem ne osire mesere adentia ko be se 6 years ni 6 years fancy be 6 years mo na 5 years mo fancy 6 years na 6 years so na yenua baako asem American asem ni si bebre di Shelumba metima gina mo fidi kase ewe so se obi a okasati Elumba bia obetima fa kwan bi so aye video apelumba chew
ade nipa na wo kana sabu no mu na oye mebusuani mebusuani jamma na nanama mebusuani busuani pa enye nche asem ni si manim satana me wasa kupon asem ni si manim na me nyantu ma kumase asem ni si manim na asem ni si manim no kwame anochi nipa na me kana asem no na friend Daddy Lumba Junior wawu bi friend osese adi na friend anochi supremo omo nam 3 kwame anochi kwa Samoa na kwame ketwa kwame na ye na ebusuya omo ye anuafo me fa nse maame baako na ne mane wo mo na emom nye papa baako omo maame afirim na ye abusuya ye kurum ho de obi anim ekurobe me fa nse ebriakese ene wrapon me na no ofira ebriakese ye kwame anoche no maame ne frɛ no nana nsu aya enti nimla ne pa ne ta de frɛ ne abrowaye wa obodia chere ye becho kan ne dua bonso ka enche mena na modia mena ji obi ada enie udi agoro sisi bobodia sisi a wa suma wa makoto nsu aba no kra o che bobodia aso ba baji zo na no obaji nsu no enti na ne boso ebe yie no enchi obi a na ye fie ho ankasa no onse meka bo boduru ho asem sesere kusu beka bo boduru ho asem me na nsu aya no na kwa afuo mu a awudifo kwata no a omo busan se one hwan ne ba wo so ni kunu a wo se ni kunu frɛ no frɛ bo boduru jesu no na me na nsu aya enti tamu a me nua no chi ani ni ba ye no mu nua no chi ani ba sai na nani be ya akese se de nani woro no ha ekuro ba ni tirim ena nani no ehya ase se woro ha satam na Lumba ka kire ne se ni din na eda no so na ode bosho no onjai ewi ase de bia meka se asem ni asem ehia enya afidie we so ena me betwa ntro ye busuye mo nkase mo wadene ankasa na aduru tam se wo se yetimi ka abusuye ni mu asem kakra ne nipa hu de me ka asem no akwakosi omunua panyi ba ko ne frɛ no Azek honi bo papa Azek nya contract na nke de ne be kwa abrochire contract ne be 1 week pepepe onwene ntoma ma ne bo 10 o'clock anajo 10 o'clock kente no so wabre okwa koda kakra e bo 12 o'clock na Azek yawu na ne hwinim yede da na ne hwinim ne na sum nyina afiri moja ye kom no bi na de aba abɔ no wabusue ne sunsun mu asem sata na waboso no mo nhyase so na me sata mkra Azek de na me nkom kra nti abusua bi wo hɔ a mu odin wo sha sese wo kɔ wani mu a kwan be fa so be yi wahwe hɔ de be yi wahwe e wo abusua bi em nti nye ye abusua ne nko a so de na aba ha nti emla ba se ofa Daddy Lumba de ne to no so na oto Daddy Lumba nyom onse omoye program bia wo TV so satam na omo ahyase ase TV GTV ana ache eno ko to Lumba nyom onto Lumba nyom pa anochi ankasa wo hyase no yitire ene ye wa kurase nyina wo na yiyeti to di 3 years a no de kwatana nkran ha ntinkran ni o tene di yitire na enam so a o de call ene meka sa talenta gate na o moye ni bi talenta gate se we are mejaka so ene o de call bi ba o mo de no me wura fi sa tata na da so a no mo de call enti o de call ko to Lumba nyom enti e be ma amanfo be pen asem to be fa Daddy Lumba Junior ade to ne ho so a no otimi ko bo show nyina asema Lumba ne menua ne kan ye no na nye bone na me bo some TV3 mentors e kan baja dabi o mo de ni di kan ba class na TV3 mentor ba o mo de o mo ye ni GTV enti emla menua no epeke Lumba nyom no e ma ne ba gidi e no so wo so nyina na oboni titi se Lumba na o Lumba nyom pa nti woni na mua kopum se wade ko peke Lumba nti asema Lumba ne menua ne kan ye no na obia ni ho a woye badwen ba obeka se Lumba enye na menua ne hyase se odi Lumba din bosho aha nti Lumba ne tena ase
e ka kire ne se se ka so obi ye junior na ye me nua ne wo sort ase se me training wo kura na me master ne wo me nye unye me junior master ne me ha se bi na me training wo kura te se me tete konfoi konfo ntimi nka nche se me we ni junior ni senior no aha aye ne master ne me nti se bia ye ko school mpo na junior ni senior ani ye ba nipa fam se de lumba junior na se ni nua ketwa so ho asem na me kire mu ne no e be kwa de lumba e kan na nipa nte ase no enne nipa beti lumba ase on se me di kan bo kwa me anochi na me bo kwaku asamoa na me bo kwa me ketwa so ti ase de ndie ma kwa me ketwa na ba ye ne se anochi no ye kwa me o de kwa me anochi na om last born no so ye kwa me nti hwan ne ketwa ne hwan ne panyini nti se ne be hu se we ne ketwa nti se kwa me ketwa nti wo kan junior nti se kwa me junior nti wo kan junior ne na se mu ye nuafo ina lumba se da bi enye me na me training wo enye me nuane wo fa na wa fa me voice na wasua me nwomoto nti se de be ya onko ya de bi na me din mesei emfie bebira me de apemi din no na me so mi hye da nimu abusua wo firim ebetuma ba se wo ba fa me ho asem bi na emfie bebira me de apemi din no obese no nti mesira wo me mfa me din no emmoshe obiem asem alumba kan badwen ba bia beti ase because me kra ye so na ye ti de lumba enti nye ne na obenya junior na akina nko akogu nanim ase enti papa na de na oyeye no ne kwan so ano me kura nka meye nti abusua no mo andi yawo se David abusua bi andi yawo enti wu anochi ne de ma wo enti se opese oye star se emla o sesa be ya anochi supremo ni nyina no na otulumba nyom ni lumba nka hwe ankere no enya ne nyom na otum ne ha no na wasi junior na wode ato ne ho so no no e kire se ni busua ni no onso ni busua ni no enti ye busua ne de ye ti na se anche be 6 months lumba kan asem be 6 months ena me nua na ni sha se eye ne ya so ti ase abusua no tiale wom ye abusua no tiale wom mi se menyale meyale ya na meti na me ya ha enti me nua ne ti ye ne ya na enti ne ti ye ne enti me nua keto na frɛ me e kwa samoa no e frɛ me kwa samoa na di anochi achi na o frɛ me na o tena ima sata na me kom na o si ima na me se asamoa na o so o bla yale o na me se o ne hen na o so o nani na me se twen na me mfre suman na me nya abusa me gya abusa no so Kofi Adoma kura so pese o gigi sika na o de na tukwan Kofi Adoma nwanwani ya ye kana sem ye no wa Adom TV na won so ani me kan besi so enam se da bi twen ne nya abusa because woni me se ya busua no se be ye wo busum wo mu a enye ye nsem nyina na o se kwa abonten enti twen no so wate enam ye abusa me frɛ me ya makasa mabusum a me no mo na mbusa no mo se da bi ma ye mfa ne nko broni fie na se yeko bie ne tiri so anase ye de pane yakora wona obewu asema me kan mi nua kwa amketo akokwa samwa ne ye me dance ni eduru de de ko me ote ase o tontokrom sisi e tontokrom manso tontokrom eduru de de metumi na babetena kamla nim ena me ka tire me nua ne se na boso maka ne mo mo me san frɛ fie boso me san frɛ friends e bo aboduro ade to nanim no si da bi ehu hia e mo kire eduru a yemfa nso me nua na nani no ekuro be wu me nani na dai atwetwe sometimes na social media no e sha ase se ye bo anipa Kofi Adoma timi fa me nua ndi ne kotena ne platform so adi sika adi me nua no from to India na areho sema na ewo mu ni se emra wode ni nua no ko ho no ya no ko me nua no mu mienu a no mka mo ye wo mo ye miensa no o ma nkola ne ye passport se mu nyina mo ko India no akohwe ne nua no emra duru tam se sika eba no Kofi Adoma amfa me nua no bia nko ono ankasa ene ne namfofo ne fa me nua no ede ne ko India ko in operation timla anot kwakwasa mo frem se nana odi anot ko ya nko bi na me se munye din no de funu beba ene se wana uku nua anya bia na me kumu nua because ni aka kire se sei ne besi ya ka kire wantie timi de na me ya we se ko na wo ko no de funu beba odi funu ebeba anche odi funu so bai sort ase na ni na ugina ho fa ho nya sika no busa ho se enene ni no umom na return back to wo nje ye unua ne samai na ye ne sa enye me nua ne samai fie nsamanfo mi gunsa wa abosom so sort ase me fa ne se me to sisi ai me ho aba asem na se opeso oboa me a se obetimi me number to dwa
na do fo aboa me ye musa Kofi Adoma say when number na odi giska no e yo no ankasa ne number Kofi Adoma na ankasa personal number and na social media for e fresh any skasi ne so opon sika wa gifri enkrofo adofo aboa me nua ni nyina che say billions of billions and yes sir because me nua ne kana o mo kofa ye no na nya kaketoa so ti ase opon ni nyina achi no me nua ne wuye no amafo send sika mo fa nya yie no ye musa so ka se o de me nua no nkra ne me nu kra betu kan because of panyina na o hwe wo mo no one na awu no nkra nda so tia ketwa nda so twi taxi na o twi taxi nkra me nua Kofi Adoma man to be me nua ketwa no panyina na o to so na ye fe no Kokwa Samoa no na wo DJ obonyom te ukoto ndokura friend DJ and now I get them say is na we dey who say account no money billions ne ba mami sika na no muhia na dollar o India ye ni cedis wo ho na dollar emre okowu ye no kura sika amanfo sende ya omode ba ye no se omo fansie funu kura no na nya asem ketwa busa Kofi Adoma me bompa ye se na ni mom de emfira na mom na so wo ho se de be ya yakasa obeti na ye musa ne se opon se ni minua ne kura wu wie one nkwala ne mienu omo kasa aye no anye ono na fa ho ka twan na fa ho ka ono Kofi Adoma so na fa aye ne ho ka Kofi Adoma so na fa aye ne ho ka ensem ho hwe ewo mu se asante ene doma anya problem ma obi mfa sa beef we enkohye doma ahene mesira asante pa mesira asante minim se ye nyina asante da yakoma so ye kuma asante me doma ahene ya de na nya ne fa ya no se we de me papa we de wa nya de se sante hini super ya de na nya ye betima beka because se adu kamma minka bi mpanyfo nyina gitu me se kamma minka bi ba de a mesra youth ni se obi ya de na wo kire wa dwen nya temdidie because sante hini wo papa no nka ope doma hini papa no nka ope enti sa temdidie ni de aya na mani nje ho enti se obi beka se doma hini na ehye Kofi Adoma achi dabi so go so musa sante so dabi buabo duro ni abosom wo ho a me ka kire se ade a wo ye no because ya ka kire se onjai ma won fa ne nko se wo ya de na busua se yen support a na musika na wonya ani sika be di ni ho nti de bia wutimi ko fa de hye na ade ne stress sika na ode ne to social media na ade ne stress sika on se sika ode ne stress ye no en na Kofi Adoma so na stress sika no na ni ko na enti na mami fa ko ye so musa eno ye wo si e fa na efru wo ye den on se asem ne ba ye na ye busa be me bosom no me bosom ne gitum me bosom na me ko me abusuan bosom me sa afre bo aboduro e fie bosom ne busa no asema me bosom ne ka the same thing se ma ye mfa ne nko ye de ne ko ne de panne ana se ye de sekan kora kana o ma biem ya ka kire wo Kofi Adoma nya se ya nka nkire wo ya bo mane na musika na ye ba nti onti obia se minua na nkasa ne ba ye se omwa no nti de minua na ka no me fa ne se obi o yale na adwene we enti obi bo obeti kura na ade na wontie de obo obeti fine wo de nipa na ko why wa family de ukoye bi na anye yi abusua bi ansi u court ya nka hwe ankyere because ye pa ke betima si u court because ye ka kire se me mfa ne nko ye ni madura de be kana ne ho be dai e beto no ni nyina wa ante ase wa ya ade wakwa koye bi obi an hawo ye mu se enkwala mienu nu a omo wo ho no de na ade ye bo a wo di ade na anoche soso awo ne bakura na busa se de na ade ye no ni nyina sa be dan kwara mienu ya so so nti wi ase de obeguo no eno na betwa me asem ne hye ase a e ba social media na me pese me ka ho asem na me pese me twan na nani mienu ni fra wi na be ka ho asem asana kema be ka ho asem ba se afia de ya okofa ba ye na ma ka ho asem we kwa ye pato an omunya botre eniema ye na menua na ani ne ho no se bi na be Kofi Adoma so a e bia na we de mpanyifo de afiri no e bia na we de mpanyifo kwa betimi de afiri no enti sansem na e koso na Adoma hene na hye ase e na o ma anye se me social media me hu se me mtim trase a o na so obi kura be ka se me do fi se ni pakro me hwe video bi obi se mimi nua na saman aba ne ho so enti nye se ye de be hye Adoma hene se Adoma hene mom e na abo paase ye nko fira Kofi Adoma ani ne wi ase mpanyifo ti de obeguo no eno a na obetwa hwe ohini David me mpeni video ena sibi osika samentan no ba sibi osika sadidi mpanyimfo atem e ma me mpeni video ti se me hu se ofaya Kofi Adoma na maye din na masere sort ase ni nsem na o ka no bebere na wo Kofi Adoma hu ni sa no o yi ni pabone fo pa
metim de me say simple Kofi Adoma we nipa bone for pa kana ojeje no ama mo hunu mo ni enye ne hunu mu o enye ne hunu mu hwe yen hwa de say no akale ne hu so ye nipa ma me nkyere wade se se me fa ne say YouTube ne nyina ye hu ye ho ene ye adwuma asemato na se wo de mfa ne me mfa me nyenye me na aduru o me ho asemato me ense won hwe wa tanfo no ba be ku me asemato me na opese oboa me boa na oboa me no menim nua mo adan na mimi nua na onim se obobo mpa ye kwa onim no abase ye se de me kwa brochiri ekohwe me na wutimi gye me nua no mienu wo ho na wankasa wutimi fo wadamfo ka ho de me kɔ wo de me kɔ ye it is say wo kɔ ye no a wo kɔ wu ye na bushua se fa ka ba ye de ba ye de ni nim de be sinti ye gifunu no esie ni kama because ni nim say one day said ye nim ye na ni ye no saa na wo so ani be ye enti yenhwe program no kwa ase na ye kɔtu etu drogu na ni asese na ni ba ko we ha no bosom bu abudro na kɔtu tuo na ase enye bosom bu abudro na kɔtu tuo he ade bia time no so a se nenye etuo na se kura na se me fa se nye program na se ene etuo ni kan no a enka ne fie mpo time no so a na ne fie mpo enka befira ne fie mpo a enka befira ntina na mri afa so ayo ma de o on se ye obi wo ho a na me fa ne se me sei se me de car bo obi mani wu a eyo den na se car mani nyame a me so obi de car bebo me so ta se obi de so car be so bebo me wu enti ye ba sa na aya ne mfa nkwehye driver na o de car ne bo nipa no enye ne mfom so enti mo obi mfa nkwehye de otutuo no se nipa be ka no kra etuo na otu ye ne na ni nhwe nachi de metimi aka sense wa anya de se ye mfa tuo nto ye kon ho ento fi se wunnim wachi e wo se o de hwe soro because soro de obi ani ataban a okosensen ho ha de metimi aka se ye nuna anya de se ne tuo ne da ne kon ho eno de obesua tuotu a onsua tuotu ye ne mo na me hu ni se e bia na boduro mo pese o mo ye o madwuma nti ne mo de to ne kon ho e bia nya won kura e bia se nya ne kwan ye busa ne bia ka na first time o de tuato ne kon ho ni sort ase e na wo hwa obi kura ka kire Kofi Adoma se on free side won ko side say ne tuo ne betima ko ho ne wi asade ye o dia o sa fa ho akwaje ye sort ase se ofa na nim mpo e no hunu se wa fa na nim dia e na so obi ya wa fa na nim no ma sa adana me ho Kofi Adoma so fa ni penachi so ne wi ase no wo ade bia wo ye bia se o se obi bi wo na wonnim ne anka nkyere o dia betima ka se wo abusua mo fa nkyem na mennim ba wo ya mo ya we se ade na wo ye sika na eba na mu oduro enye ni na ya manfo ani ate a omo nsandi sika kese o na so time na Kofi Adoma nwe no o adomo no ni adom no o nyanko na yo no ani Kofi TV na sa time no bia ni Kofi TV nti no ope content enti minu ya no mom no odi gina no Kofi TV no minu ya no mom no odi ni gina Kofi TV no enye minu ya na hwan na Kofi TV because of no star no otulumba nyum nti na magana fo nyina pe na sem because so lumba nyum so oto a obeka se lumba ba no ana lumba nua akora bi no o so lumba nyum so oto eso so nyina lumba nyum no oto so ono no anyine sin wa